amamre wasan ka me ye mmese me nya de obeku yi saa wuo no wa hyehyɛ no ebekɔ omoa so meti ansa omo se akura no awu firi o we nyare ibi me mu nyina akwa aba emmo akwa aba ede mu banya nsapo kasa mfonyin so ye ho ye yidi sɛ mo nsom ho ye pa subscribe share na like for adwenche na ya na ade pia na saa na odi amame na aboa amadwumaji no atimi akonkan ene ye bebɔ nkomo na meba yenko na yenkodi enkomo ye hyase tententententen nana mame ma wakwa aba ejo so sɛ apomu ye me ho ye ahaye nyansapo kasa mfonyin so ene ye ne u ebedi enkomo yi etiefo mfonyin bi edi ka hwɛ ye no mo be kaye na sɛ mo hwɛ a ye ne nana konfo gyawu ɛbɔ nkomo no no se ne babi a wanya mfinhia du akora no kora asache wo no a wo sese wo no nso ɛwɔ akom no ase a wo tete no a wo ba ne ma bi etoda a wo ye no kora no ɛboro wo no so ye pese ye de ani kutu awisi ahwimienu santem di ho akwada no ɛno na neyie ya ba ye ne bedi nko ne ye bisa na senti kura ye ya afi de abosom no ne tumi no aka akwada na wo mo ne ye adwuma no ye bekɔ akora no na de ye ne papa ni nkomo kakra ewie a ye bebisa abemu anankasa kosa ba akomienu bi na ono nso ayi ano de amaye enanu nkomobom no o ma mete ase me ne mahwefo se oba oye oba panyin me boa ba panyin no finhia du a o kan echire mu de ye a ekofa bae na na me pese usi sudu akora akwada yi o ma me ne hwan o ma me ana ada so ne wo ho boye nkomo yo akora ni ma me ana me ne wo ho no nse me YSS na me ne maame twempra aka na mo be 18 years no na say na na usi mu ntem na ini pronentam me de na anyinsen no titama akom ka me wo training no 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 so ya wo no no ono so wo me maame nchen that was the year 2013 and we ye wo no enti me kwa akom tie na me bae no na kwa so ba no wantimi antwen me enti one obi foforo ko hia ma nyinsen bae enti me bae no mo se me ma yi twa na ntwie e wo sire mo na me se na ntwie de me ntimi because medical abe ye oba no ho ade ayi bibia na so se ma ba ye conform pre me dia akora no me ntimi me twa na ntwie bia je fei akora no wo ma mo yale rough of side ne ko to hospital ne de moje esi ni so tie na me na me ye conform na de bia me ba ye de moje esi su ni so sa e ba sa akora egu mu fi ti me de tu su man no mo kire se we nu maame no ne nua ba ma se amamre wasan ka me ye mmese me nya de obeku yi nti sa na me ka de na me mpedwan na me ntwa sa wuo no wa hyehyɛ no ebekɔ omoa so ene ye amamre me ye amamre ni we yale ni nyina gyae nti akora na owo ye na obedi we no achi no me wa na ne mamre frɛ me se akora no yare nti wɔsere me anka me nsan ni sika na me se data na me so wo ba bi na ka me so ga me sende but na me so wo ba bi sa na ka me sende ya mo na afrɛ ne se on frɛ me se me sende sika no dia na se ayale na sa ba me ba no so back ti me so man sende eti man sende no me ti ansa mo se akora no awu firi o we nyare ibiu ti ne yale mu na suma no si we so se ni na wan si me so na kan yo si ono no so se an so se ni na we ni maame no abusuafo no ye nti oba we so etere ba yo mu nya kwan enku we na mapa se onprema ne banko ma ne nana so emekom eyachiwade o yefie se nipa mienu kom wo efie baako aya akora yi nana no embapa no ompene ena ye se ade no so no ayewu asem no sa yare kese na mapa ne maame sa fedie wosom no mfa no ena ma obaye komfo no nti Kwaku Abrantie ne wono so busum bia ma no so na nsen na nsuo bi ebese eka no na me se onya abotre na nka owie school a na nka aba but ose obeba awukuda eba yi obeba but obema na ko school na me se mati Kwaku Abrantie ne emotia ni bi on okay wo mom wo maame ene wo papa ena na empene so wo na ne ebeba be conform ebo a enye oba na fem okay enti se no Kwaku Abrantie de ne ye adwuma oye adwuma te se de woye bia esanyarwa ne wo mu hia otimi boye bia na se sei ono oye abusa so obi bana bia me matu kwan ana me ho dodo me ana se me mpese me fre suma na simi so a obu ana oben me
nti eba sa na ma fresi we so won se we di onim obia me fresi we so no wa ye abusa no utumi ye abusa twa no oya abusa bibia oya abusa wa ye bia ma ho adwiri opan ana ye bia ma ho adwumi nansi ya me amba panim pon yare na suma na ache no ba mo fresi me so suma ne ka se emfiri omo ba fresi we so no obekire de nti ama mbapa yare na suma na enya no eda no me bisa o me se bisa bim na wani je ho se wo ba panyini enso wani je ho fi se sofu djuma se me ye sofu a me ba so ye sofu nti mani je ho pa sofu djuma se se sofu adjuma ne ye no adjuma ye na enya ebupanya akoma djuma o sofu djuma ye bua nipa ye wo hasa nipa mbra ne ye mo mo ti sofu djuma se Ghana obi ka se obi ye konfo o ni se eno de enya djuma bone sofu djuma ne ye di se enya konfo ye sofu enti uguso tete no se obeba be yo opopon ewo agoro no nya sa abusia momma yen kohwe mfonyini wei na yen hwe akwada no na opapa eka bibi se asa wosa no ono kura wo ye naja no wo ye atwa no momma yen kohwe ni hu akwada ni yie pa me ba ye bekọ ni ebisa na akosa ba ko mienu bi mesra oya akwada ya me ate ase se suma ne ba ena otumi kanya ne hu yie pa wei suma bia mai enu ntini ye ni bedi nkomo ba ko mienu bi a ye nwura mu deep ye nhwe ni mfonyi ni bi na ye mra ne ento aso eti arafo mo amode mani ku chawisi am hunu mienu santemo e de Kwaku hu akwada na nkasa ye ka no ho asem mo hu se de ni osi e display no ote ye mienu ye ntem haya se de mu hu na enti ye bekọ ne ne di nkomo na maminza sese no okọ school me bua okọ school na okọ school obebie ni bi ya ma me wo no e na ma me so sa isi ano na kan twuma enti no mu nyina da ba akọ enti na tuma no ha akura no enti si oba me ha oba no me did go school or class 3 we did go school was all class 6 whatever class 6 was that more class 6 and the master say no oba man class 6 where ko betima was see betima mo de man no atwa nyina it is original class 6 wow ba no nim se no class 3 so class 3 me come no nsem but the one o si challenge no who say suma na e wonu timi jai o man na work no so ye no atwa it is original class 6 or ko form 1 fijedu neso bewie junior so wie JSS na o ma ne nko SS o so ma ne nko school ti won so ate asesa susuma de o na nim de enti a wakasa enti yan challenge no e bia na wo de ono so ebeye aka me ho wo Ghana ha enti Matias ya mam yenkoi na ye ne akora na nkasa nso yenkobonkobo wo ya akwada ntimisremu mi nkura no na yenko yanim bema wo te sei ya no amma woni so ama me kasa se memem kasa memem ohoye Pajane udi ankasa de sei Eron nana kofi buodu bedu akese oh na esa wodi kofi me nso me di kofi di madam fo no nti eni nkomo kama wate chia me abusia Eron nana kofi buodu nyesa bedu Eron nana kofi bedu ni di ankasa eno no Eron uko suku Pajane sese wugina sei pieces sa
me no papa di nkomo wo te se no wo kasa na wagina class 3 all of a sudden wo de me ensa atum akogina class 6 sa na tie te se wo class 6 nya sa na adesua na te se ekoyi pa utumi no wo mo disisi twitwa pa mo class mo ye be say 25 exams na meka o ba ye mo ye bi udi be say mo fa report card o munya fa report ne mai na ba bia na wo no na wo gina class 3 no na mo ye dodo say na be 59 e honso na enso mo ye exams a udi be say 11th 59 and udi 11th na se wutu nipa be se edua sankono anase nwotwe enya sa ese modern bone e wosoro ene ade a nti aha no ohwe a moye exams a obetimi adi be se wa wo de wa ohwe a obetimi adi be se bia 10th ebi a 10th ho okay yero ho na ba wanim akom ne ba anase suma ne ba wo so a aya wo hu nti uri ade na ya na o papa no ne wo mo ho ka kire wo wa bia o video a na me na so mo video we no mo de che na hu a aya na eye wo sei ya na ye nwanwa na pachan se wo na wo ye sa ade no na wani je ho pa sa o pese akom no kompa na obeyi okunini wo mse de o papa aye no pachan na o papa se suma ne kura ka se wo wie JHS a omo ma wo nkonto aso school SHS wani je ho za ana no de nka ba sere se ombe mo akọ SHS na bi wani je ho za wo wie JHS na pese o de so a sabum obi bisa se si a wunyini a ede pa na wo pese wo be ya wo be ka sei kan kese ma minti me ya konfo pa okay yes wo ya ade enwom nso aye no kure ene na mamenwom ba ko eya no ama ne so kakra ma mwate ahwefo ehwe wo no nya asem beto a nti tonyo no na ye hwe wa ye seti o Asante ofien ma ya abo beni Asante ofien ma ya abo beni ofa no afa musu a o uja no aja sladio Asante ofien ma ya abo beni wa na kire wo sa anwom mete wote no hene wo tonuma sa ene wa nkasa usuaye tinyi obi a na kire wo okay se uwi a o papa mo video no a na suma ni firi wo so a aya na wo te bre ana se wo te ya obi wo redie mu ana amete wo te bre ya no wa bre on yesi wo sanso pa asa na yesuma ne de wo sa wo ene no de uwi aya na wo redie mu ya ya pa to kakankambo a aya fa wanu yi ano mame ya na wo te wo redie mu ho pachan aya na ya wo sei se ma ble onem aduane be pa na wo pe fuo ni mutu fuo ne namba na wo pe eti wasa ko ne tumfo akoko ana sa aponche ana wodwan akoko tumpo ho no ho na pe umpe ne sere umpe number 7 no na tebu no na umpe ne boha na enam ne hye no ne peti ha no nkase no ko ne tumpo no ho na pe yese wo bon kwan so pa wa wo je wa nam ho adwuma anya asem keto a no kure pachan sa wow ayofo medical ka chem se oye akwada no nkomo na ene ne bo no ye bom paye na ya hwese wo twedi ampon bayi adom na nananom so akan ho na eda agoro bi beba ana ye beti sesuma na ba no betutumirika ye de camera na bete ho na afe ya fa bi na ye de ache ma mo hu se saa enye agoro bi ena one ne papa
omudi ana abaye anansem bi na omo to kire ye ne wurie nkomo no obi ka se ka bibi fa kire wunnuan ma ehwe wo a de na wo beka maka se ebia abosunsom enya nkwasi asem nti omunjai de omoye no munhwebi ombehu se bibi wo na metimaka sisubi se abosunsom enya nkwasi asem omun enhwebi ombehu se bibi wo atiefo o se abosomsom nya nkwase asem sede mumu bi no muhu no ti munyai na ya munhwebi na muhwebi a mubehu se bibi wo ho no mo konfo ene ne ba ene ne bonkom yenkowie wo papaye na yensore so na afi yenkokora nana oba no ho adwiri wa na se me ni nkomo no o ma me nchempu sa ofele mo ma me nche onkasa o onkasa se ebia opapa se de bi na wo kan o maame asebe ese wo mani nye ho kura se wo masekom ne mfie ba mani na afi no social media be koye ye hunu dada fe kura de ye kode nana obeye ndeng o mo kasa mo beje o mo ba isi a no tumi no efi twedi ampo na awura na me de ne be ma o mo dabi so mo kwa de ya tumi ne wo no so no ba so mo betimi na tena mo betimi apai so a no ma pai ese na nasema wo kan de wo kana bebu mu o dabi se manso nye so beti se konfo je oni oba eko ne ba ho ne ba konfo ho akran so ayo hene wa ye panyin na oni tumi ne nam so mo pe no a we mo timi nkuno o mo timi nya na duro mo timi ma na duro bisi de oba ni bia suma no beba ah nti no ansa ne mo nje yemi eni e wo no obi anku a wa obewu won kasa omo mfo mo nko no mo anso na be sa di mirika do wa de abre wo tie me da me mpa manso ai nana me sorry na ene bi won ma wo se akom no so ye ne fe pa a onu so nya ne ba bodoma se kura nka obema na be kombi enso bi abosum bi ani ne fie bibia amfa no ne ade obetimi de ne ba na ba se e bi atete no ma no betimi de na ba se ai se asofo se nyame na afro mo eso ne o bible school am ko sua asofudie eba to bi ani gi akom a obetimi ba ama masere na nanom tumi ade amani pa na nipa na ba ye konfo wa bra akom ne fie me ka akwara se ya o kura metima ya ma akoma ka no metima ya ma akoma ka no akura 3 years kura metima ya ma suma asini so no ma obaye no nkasa akura ketwa na eye no de emfa ho okay ye sore so akọ na ye nkwada asem ntima mmisa wo ka akomfo na ya no mo se dade asabra yadi mi pese mi bondi ni ye pa asram eye nkwada titi omu hu apemfo atoma wo mo na wo ma sa atwa omu sa abo wo ho emo omu ye omu duru na asram no wo ka ho dabi mi de sa de no kura de nje bi da na no ye re ampa no aya asram na ya na omu ye aduru dodo na awani aduye no aduyefo eye omu kom ye na ye kire duru ni ya aduru na omu wani no onso de wani de ono sabe otumi kakra nti aya o te ahaban nti sai ni po pese oje ayarefo na se omu a mu hia sa mu ana ono ade ama no asare aba no ahwe ba ya konfo ye de ne nti sa ye de bayifo ase obi no na oto yale ama obi no na aba ye abusa na ewo musa ni ajiwa film nti ye de ya de ye nsa de ba omu ye aduro ye de sifo no dodo na otumi na emfiri nsuo emfiri motia oya osina na bi na de aduro ni ma no eso na tumi bayi ewo mu na ode ye sa de okay nana medase name champion mo abusiafo ya sore so na yako afi ye hu ni etue mu ye hu ye nana ye bɛn ye nue ya damfi a ɛno so ye ne na abɔ ho enkomo ɛwɔ hɔ no mu edi mfonyi ni bɛsa ataato na ye de amamo na meme de me sore so nanso sɛ de hu nkonkro Yesu kɔ kan no menya munyanka de gya mo nkonkro me de me nue yi mfonyi ni bi edi gya mo na ma sore so me di ene abusua pani owusu aduomi me ma munyina mo ene hwa awagime ahene wa klaman wo ye sofo kra wo nyi bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam the fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya